so ba pound sima edu emiensa ewo Sompa 93.1 ye de atwaguo ewo social media applications no enyina da so Facebook YouTube no abogafo ade no ene Twitter TikTok no nyina da se ene nam so ani sanse ye TV no ho akakakra ye gusu a eno ti omanfo adodo no ada bia wo kosofre ye no munya abotre emfa eman kakra ye bensiesie munti ena ye adwuma o eno ti no de mo pe ena ye beye ede amamo eno ti no monta mu chuku kakra ye be ma mo afili benze wodofo wiase asetre mu ya predie metaka sa asem ewa afidie so asetena ye wo mu ya predie na de oprekon kan ewo na bra bomu no odi enkunim enti minwia predifoi prekon ye enkunim die wo wate na sene a kropo twedi ampon ne ye wo pe ene ne pe wo wiase ani mu asetena mu nyina da wodi bi bedaw amanyoma akonkai enso edi ama kama kwabrafo one ne fafo echa ade abofa efasre eye Sompa Asem Mpe Nipa emimfo ane kantan kratitwa de oni hode eye Sompa Asem Mpe Nipa akwasipitie wodi obidie na oni obidie ene Sompa Asem Mpe Nipa no eno ti ye ko ne ye de akoyanim free no so ekọ nonkro so de orofo asisema pomente me ho ase ena de beda Sompa Asem Mpe Nipa ni apane pomasibre na ye de ama kama medika ka chi o se ye ni okodum asamoa no ye ni ehwehwan fidie ema tromo bede kopa bibidie eye Sompa Asem Mpe Nipa no a ye ko akoyanim te na twumadie obete omro asamoa ka sa ena the nation sank of alumba obete ne ka ewo twumadie we eso producers ena omo edi dwuma kwantabisa Isaac ye nyina kwanta so ntwa mani na so kwa ena ye begina kwakọ sechi yabua Fletcher ono sa abrante no se ye ka life pa enya asem ketwa so ni fie so konka yo me kan sa adama me bi freye no se na abrante no anyina na wusa no atwe na pampam sa no obo life na obo se man se boy no obo life kama omo production room omo na asese dwumadie kama yenya bi ede ebesemo ye betu no sre ene abasa ne suamu ade ye ba bedandan no ne yakusa said ye be ya asundua bua no aye hwehwe ewo Sompa Asem Mpe Nipa so no ye nyina da yensa ebetumi aka na wukọ master control room ho MC house so a abrante efe no ubedamponsa wonne osika abrante Nana Yaw omo ena ewo ho asabre omo kajagum enya asem ketwa kura eno ntino twebe afidie no wate 93.1 TV no enya adwuma no ntino ye radio no so nko a ena ye adwuma tutuo no a ena ebusa nenso so no de mo pe no ye beye ede amamo kama eye Sompa Asem Mpe Nipa mere enya asem ketwa kura kofro bofo mpa ba ma asuketwa me yipebre na Osei Yaw Oforisuo nintifosuo minifuntum pa katachie no serebia bonchena na atwetwe kodi awuo me ne atwa me ansane yakosa me na meti adwam na me Sompa Asem Mpe Nipa ekoboshe asase so ye bre no ekwa no ntie neno ye beko no kukri ententem so ekakra enuti no ebre na so enuti se wo so de ketewa bi na wanya baabi entia eno so kwa akofa asem foforo bre no so a mebia homa na tum na yetiefo enso akire wo mo adwene na yemma no 0551 931 0551 0548 931 yebesre se mo behye sa emma we so eno na mo befre edi afaso mesel se wo fra se biaku se bianya ado asem wada proso ne ka ho asem bekanya asem afa ho se ukori di atema me Yaw Oforisuo tititia omna sama bibia boko de for so bibia boko so bibia boko kama pa na me wonya bibia di kama menya mubi mo so de kwa ope sante be manye maduane enso abasa that time obekwa ye fancy ukumi
Emprem fufu we munamuni adade na kwantu mu nsam de ya wonu se dwane papa o aye o akwase o nanka ane papa ono adaje okoto spices bi so odi begu bibi ho dabi ye twetwe ye je na gum ache twa bibia gum akwa bia no wo e fe no osuani aso anwan ya asem o so we na TikTok atese o bibia fresh bibia ye fresh ti so far no krom tina de obi ka so ti krom ama na nya wo ya ana me ti krom na ayi krashi no bo ama na nya wo ya ade a na yayi kakra ne se no ma e fe de bia na odi bi ti u ne kasa dwane di a eye kama se frama ye home ono sere se wo hu no ma papa e wo nani so a wo so sere no adwane mu ani anwodim de 11 ti ya ma obi nkase obi ye krashi ni ade o ye krashi na ono so na adwane na wodi kontomre en fa bibia nguso anokwasem fa bibia nguso kokoi dabi kokoi uti na pai na utafre ho a de nsuoi enyunyunyu nanaja ya no ma se ye Ghana nsuo na ka fesi ano na hefo na galamse fo wo ka mo ntie galamse do bi antimi mra galamse o kobra ne he bi asika wo kobra obi nti so fa ku abo aponje se ba bi a obo no pupu kai no adidi wo ho hwe omo ko galamse nya free bra galamse nne anya ba ni fo ko so mo ti ase mo ti ase ni ayo do mu agim mo do mo ti ase ni o ma bia ya be free mood boni first me teme so abra kwa du nja wa yi se chabe poso na ya fu mo ya fo kwa ajedu ya wo kwa ufiti preko pe na wo ba wote wura insuo ni free butem nyu ya wo sho ni yeso ye wo sho na dumika na ahunu e kwaku ensu a wo kan de se wo ko ekroma santima ponya bisa no mo ya de galam na ka se mo de se ya kan se ana se mo de se mo de mo nya ba bi de mo watwe mo hine yo mpesa no ma eno na wo hine ni mu ya ne hine asema to mu bibia sai o de mu nsuo no be ho afa awura de nyankopon na ya wo sane sa na ko nsuo yi mu a na ahunu mo esisi nsuo ni ma ahunu mo ahaba no wa frodu ni sa pobi go busa frodu eno kwa nya asante be ma ntimi frodu wo ya na egu ho woni mi ya frodu ni sa na ja me timi de koko ahaba kra yi o koko ahaba na oba na sibirei ehun shamsham ana obi nim sibirei kra de make obi nim o ma ko first spree na be say na be say bibia sese na bibia ye kama ne eti ya mo ya tiefo ne ya vera chito e cha okay ya tiefo e cha mo ya na bibi kwaso kaka sarakoba wo ho sarakoba buti na obehun ye de ye wu ya o ya na so na wo ben ho ya asemo ya na mayi na se bi mi hu no complain se Oforisuo gamene nete na nka se bi anye bi ade on fanche ka dako mama sarakoba woni agani de me penasem so dru house kotuna mompa ye ma wo hirawo obetima ya no eye ne kwa so a mi twa akwa nu se ya ba be fa kasi no na branch bi di granny twa no se ma de mam no wa oje wa de na cost to oh e bai ma ya no wadi kan abro otimi ton boutique no ma eso ye tough nanka asa boutique no ma de ano na ka eton eto baba na ne bai be ba no wa yes kama ne mama wa brim na oh yeah se nanya no bi no de wo Sakuba ni encha ya kuntanzo okay Sakuba encha no okay encha no magam heke ye duru de mam chia magam magam fo ho honam kutua na nkumbi no ya aya kwa wakami o magam no na no teto ase ibia na me akwa no ne na danfo o se enti hani tu pa jase tu me wo Oforisuo nchen enti nyimi ni okoko de manfa manane ne nkasa wa na oje fo no ozo daina hana kwa no se wa ko bo wrong name wa mexidi no wa ko budi foforo se akwa no honyo ne honyo edu be se kantinga se wa de fo ma na di ko ma akopa o akantinga bodi aya dogs no wa no e po me ko fio ti bodi o sere nti yaw e mo fa dan fo na ne honyo a so bre o anokwasem nu obi nam na se ne honyo a wo bre
ya kasa ho nwa no ma bebre ataya kwa anwa me obi di na dwa ko ma da bia nkomo nsisi so so etumi ya na de bia be kan a cha onyonko ne cha onyonko ne cha osu ye kiss you meda case ya na no ma bi koso Ghana na Ghana minim se eduabo na ya boy se no me o men ya no me da so ne ya adana BBC wi ansana ya demonstration ye hwe ha because and there's a mati BBC akra mpatemo Ghana nkwala children's hospital bia ye bie ya isese nke ko bia no because ho to be bia children's hospital no no sa obrono no so no sa akura bi yale ana se obi yare de ne be ko no emu wa na em se da bi akura bi ato ya sa hospital no wo ho a ke bianka wanto okay ana area o me refi hodi area of na course demonstration say Ghana for penifo mo sisi enuma kese ehihye nwuram aban bia ba wo se nyame penso na me enti won ko won toa so aban bia ba nyame penso na me enti won ko we are make obi be fan politics ya politics asem o maza sa no mana na bi mu ye mu ha obi wa oti wiase ne sika wanyanya wontu ya tax da oh yes na no store wa asafo enkrofo ekuta kredo yi wontu tax ye betum de ene so bibi ho na ye ha ye ne a ese ye traffic so opportunity etimika ba wo kan se ya do no ti ba bi na oba in politics se na ba na ho so ananya na ba na ho so timka yaw ye be se Ghana fo panifo eno de no na anu ya na nkura bi ko nhia mu photos ya ka doji nti etefa so kwa ya mo nyina aboni ya obonwumi photos o doji ena ka ekocha tese Ghana moja hwiegu ansa na no mabu ya ye asem bi si de yawo beba we ya kan demonstration abai enjo mbe yo on ba ko commission sesi because we Ghana ukomia mi krom kumawu asante kumawu anse bi me ko na me fa ka na me ko hospital eguo yaw enya asem ketwa de ade kwaku ni nyina ne se ye nyina ye Ghana fo siga nyamodia it is ye nyai MPP NDC sem no dia se ya ne behunu na se ya ne bekono because me na me ye ne doso na wodia na siga na wodia ye ne ye Ghana sika awurade nyankopon enti se kana kufu ado ekofie wantumi anye bi eti se so hwe so aminta chedi ya mahama toa so kama enti se dia keka wura mu na sa abaye ba ye toa so a ka settlement no ba bi hye wura mu no ka akwasi Jesu kosi dan wo ho amaho so ke nipa kɔ adade na esi we de na aba na no megu wura mu na sebe akyerebe ne yi na afa na kura bi yare na sha na obi yare bebi edi ni free baji abra hospital bi wo no mu a e ke de ni duwan ko wongu ya asemo ti se Ghana fo mpanimfo hwe na nipa na wu wo mo nko ade na mo do mo yale na mo twape wo kɔ Accra se yaw bebi a wo kɔ pa se osim ntem Nkan road ni omo fa Nkan road yaw omo sofa papa Accra road se de enyo ya asemo anso benefo ekwa omo fa soro ya tu play bu omo se de ekwa na omo de omo sika na omo de omo se bom se no mo da go play no omo ko but o meme ni umienu chese yo no fa soro Yakobon so da no tia omo da bi na na me se wudu aya ya chese be se wo ko ye miami krom asante achimbi aso wo ya bedu ko no wana nse guti traffic e ba ko di so no yaw na sen omo make complain be say traffic be see yo me say omo ye back pass bi afa ho say ye den back pass ye si enye yaw omo de omo sa ano de omo sa ko keka ye mon pipe ngu so Ghana fo mpanifo ye ma ye enti ye ya man fansia na we no bi ba okay ye Ghana sem ye nyina ye dia se ye nyina ye som ni som a ye betumi a left ya mana kosoro e de benko a orofo afutu sem a ene ye de ebre wo no ano den na empempi no sese ne ya na de mehu de mete no ya na mewura ho me kahye mu enhye me pese me ka kire wo dede bi se eno nti nyame sompa na ye sumi me pese me busa Ghana man nyina o
enti nyame sompa ena yesumi se ye kristofo se ye mozramifo ye nyina no nyame ena yesum no ala no ye hwan ya krupo twedi ampon na nyankopon no so ye hwan ya saa ena kristofo enso efre no na me pese bibusa na nwumire se eye nyame sompa eno man Ghana yesum yana empokura no se beye papa no won se waye unua papa ma unua so eko nanim no won na wosom nananom so no ye busa mo se nananom so mo som no ne tene kwan so ana ti nyame sompa na yesum yi se obi ye na afamu de na wasum ne nyame ye ana se wasum na anyame ye dia orofo mi wo gidie mapase Ghana kura asem aye keka Ghana bepem ade akonani ama bi akamu enipa nyinada orofo ebi no nyankopon esom no akatakata wo mu ani dia hyenso cha hyentade uhu obi kwan wo fa so ebie nano na wo tuntum nyankopon wo di nyankopon ho adanse a yenkobusa nse ye nakoma mu ana enemetumi akaso wo mu afa nyame abo wo mo kura no wo no mutiri mu odene e wo Ghana ha ti abusua be ni ye firi mu ye busa sa abusua ye firi mu nso no sake hu ye se ka ufiefo antumi anye wo dia na ka ya bonten sofo na so ne de fie kura na etwakum ye wu anuti ena ma me busa se anokwasem se enyame sompa na yesu mo my Ghana ena no adaboni bia obi didi obi enti no ena asem ya wote ye wosomunti Yaw Oforisuo Aboagye wo ka no anuti ena so okotwe ni mu a wose wanya ma wonua no me awurade wanye amfa amame edie be na wanya amfa ma wonua wo akora na anwumire wo kaye edie na ese na ka wodi adanse efa wonua ne ho na akopie na fiase dai edie na ese na ka wo yema wonua no adana najo awo kan no a wantumi amfa nanko na edile ye woduru ho yese akodai awu ewo ne yam edie be na ese ye oyema wonua na wonua so ha no o Kristo ni nyamesum ni sa asem ye kasi ya boboso a ebe da na binum abraho pa na ne nwua ne ye sofuo nanso no eduru ba bi a ne papa firi mu no ne papa nwua wo ye sofo na ntumi anto ne suku su ama enne asesabo aba dibra no wo asode nim ne papa bi na wo ye wo asode ho pa no enso no wantumi amfa bi anko na busuam anko ye sa papa no hedie ba na si na die ba na aba sa na so obofuru ya busuanum so a eduru ba bi afa akọ ebidum beda kra no so akọ ya asem foforo na so edan ni bi guguo edan ni bi sisi ho wofa asefo tempenten ko bukumase monten so enam so ama ye de asem ato wo so ama ne hefa ena wofa asefo wo mo enso na ko fa betumi age wo mpa enuti ena na mi busa se enti nyame sompa na yesu mu rofo ena mafutu se mu amede ma wona wasum nyankopon wono a wokoto Allah ene nananom a empokura wasum nsuo asumnua wo mu nyina akura duru ba bia nyankopon boni din orofo enti papa bai ene ya maye nwua foforo bi ama wo so afiri wo mote bia mu a enyimu ebetumi aboa wo ene ye kanchire wo dede bi se sadi atwro no esika no se de kura wo no se woni wo nwua echa de fira won so pa bi de ma wonua bia onni bia de hye wo no se wo ma wonua bi ehya
nkababua paawo na munya ese mo atu ne din e wo aso dem ho se atade white ni na ne bo ama na se yesesa yesu ene ye ban e wo kwaye fa susum nyame na nyame su a ye ka ho asem e kire ye bible mu wa aso dem ho no se ye fa no enne anwumire ya me wo gidie mapa se nupa dodo pi no a e ho be henha mo e wo Ghana mam ha wo ye sofo kase o wo ye elder o aso de pani o so ko hwe ni made kwaye wo de ne fa so a ti nyame so mpa na yesum ya na orofo say yesum nyame nokura ene gidiem se de twero no kan no a me wo gidie mapa se ena anwumire yi enhyira bi a wo mo ho mpa ye kura no ene krupotwedi ampo betumi e de adomo ama Ghana enso apema konenim ya busua ebetumi apema konenim ya yonkofa mu nyina enso ebetumi aye kama nti na mebusa se nyame so mpa na yesum yi na senkekawa ewo mu dia ene meka chu de bi se omo miensi yenkekawa no ewo yentuma fita anim no na se esi na nkekawa no firim na se koye fita se sukyerema me wo gidie mapa se yenyina da yasom ebetumi adwe omo na samwa yo yo aya yanchia ya tifo ne ahwefo a enenso branda nyame de awo waya ya ba betran makase esan ya wo wiase no de eni ni adnoma de ni pafri atasefo asase su no edoso eni bi bonsa oni timbaka kase akese bonsa ho wo fom obi nso fom o nyame ampata obekasa tia obi nso bekasa tia ni nyina timi de ko nsedo ti nyankopon ho se ne se o made pache ne betran na ye ono na dum ti eye yaw ene asama wo de aba no etwafa baabia because ene de ehu ane se obi ekọ sebe nananum animu a yese eye bosomsom na wohene bi wokura na o se ni nkonwa dem onkogu nsa ne enne nti ohene bi wa de na di ade na enso akonwa dem onfa nani hu woda o ma nananum aduane enida de bia sebe ni nkonwa soafo no enako eye ono gidie no sa no ma we ekoso nya sa wohene nso obi asase watama komo obi o sa se obi atoatu aka no ama wono awo wasan de sa asase na komo obi won so se wonko nkonwa dem kogunsa tin ja nyam so mpa osumi e kofi kenye tanum a obo ya agidin pa o se ba na ye bie no edura na dwo ha ye ne omo an na ye dan enum enso o Kristo ni nim se wakowura sore dem akotontum awurade enti wo a wofiri ba wo ba no wo ye bronzam ya na wo ka asem bi on Yesu Kristo so obi ba wo tie fonte sa asem wo yi obi ba ya ye mane na Yesu frɛ no ye gidie no nipa bia dudu bia wo wiase bia ye gidie no se sonson kura fa na Jesus ayo obi ba anu wa mo okun din ana wa mo papa din na ko kan Jesus obi ba but obefa kwante bia no to no so according to the Bible ka cause when nipa bu a wo so mo nyini me de mbeto ya na meka ho asem ti wo gidie wo nyini o na meka ho asem ayo obi ba ene obi afum obi o so onya amane nka da ukoko si Yesu Kristo no akotu okwa asore dem o twa ba wa kan sa ene o ma Yesu ba obedima bi enso wo koi bibi tu sesi a obeka Jesus ya na hwe TikTok akwa bi ya na wa hyehye ne ho no da kwa mu sa se mini so wa say na wa da kwa mu ndo ho be bia nipa fa na ibu wa na nkora guys o mo ko school bu on so o mo ko asore tudu wa no pagya mu no de agu so kikiki wo mu no most of them say o de gu nipa ba ten so a obi aka Jesus pagya na ma me ne kunu o ka Jesus ene kuroi obi se ne wo fa asefo ayen akasatia no
o sit down be 10 okrom wa totu ni nyinam na wo fa so for ha dan enso sa nipa no obekwa asoro de bo afode a on the top eda ti asem wo yo so pani on the top na Yesu Kristo na yo obi ba na ye fa kwante bia to no so shopping prejudice de ye no se Yesu ka se ne wo bakra na se bo betima ba ne nanso wonya ye ho abotre ko no ankasa na sem so de boye ni wuo no ya na enya mefe nti ne ye musa se nyamesom na ye som no eye de ade ntia yaw eye business Ghana ha mesi nyamesom no obi ahu se ho na wo de fa se be ubenya support because ye keke yanim a kire nyamesom pa ba ye mu ne de out into a business na nyo mo na ko beka esa kira ebe kirem yaw sofu betima ba ba gina honom edi nkom hye bia obehye ni din bia obebo utwumu ta nipa wo dem no nti yenya obi a friend adwoadwoana ana akosua ai fobi yenya obi ebenya obi nenso omo ayete ba bi omo ade kwawo a na omo ba na fa omo secret omo beka disankofo nyina nso edan ne ade ne cash oboto ye omo mfa mayo aso abeka ekwan ya ofa so mana kola bi bebusebusa ai one ne kasa nyina no na phone ni siso itikasa one ne woka nyina no ono so ekoho nti wo choro iti sofu pani ba obi an sorry mumma musam chef sofu pani obegina wo je mic na ne yanka chifu ai kuta no bi hu bibi se nyame ne make us spirit kai nyame ya ne kwafu kai se ya no me ai spirit kai mumma mo ye nyame ya ne kwafu me ba nyame ne make us pa pacho wane de Jurana wa Julie ana ofiri mampon insuta ya kasa no de ekosu nyina wanya na wadada me pa cho me a kai hofa we odi we yaw ohono nko ano so wagya so wanhye nkom biom na auto collection hwe nipa ba auto collection because Bible no obekotu aka jo say onko no obekotu wo se uyi ni bafu a ono so benya ni bafu no de ato ya ti asem ni yo gagun kon se wa bo bi di onsuta ho ma bo bi di na wane di no ya asante na tudi se okọ ofin so a na okosi asori dan wo hono mu a na nipa do so ofensofo oba na sabe wiase manyina ba wutwu ta obenya obi afa ne wiafia kenten no okay because ayo mudi ukokro bi mu ayo mudi omo na to sadi no ni nyina strategy nipa hu oba Asante regional utimi ngoka ni ubelusu okay ni de jesu ja tonkran ya what in common as ko ese o ya pass ya nya ne ya pass ya esa ke nyeska wo ni ana na de jesenkran etu ba Asante region na ba hyenkom na ko bo ni di a walusu obi anzole na mo ba Asante region na bobo kwaku mensa afiafo bi ya manu wa wini obe qualify ti se nipa ne hyenkom sa na wo sole se ya wa man bo a wo boy a wo ka kire na kwala no se na sof mani ni ho but ono na kasa wo ka nyina cost of mani wo dada na no sa no ma we koso eso obi ankata nani no mo ankasa e de aponkyere ni ana kotre ombo pa na sebe mpraduasa yakun omo na omo de ahoma tuntum akyekyere na aze motobi e de akyekyere to obi ankata nani no na wo hyese no we asem amekan ebe ya de yo pamcho we asem ne yakan na omo ankasa akyekyere e do bag na esio na wakata wani sofo pani se kata wani command eno kwa sol bia sofo command wo so bie wani pe wani be fra nti wo ya be wura wo ma ba be
keta wani na wo mo ba do bag no o hyase no na krodom obia to bag ti edin na woni mu no saa wo bag na de na akwakojem jawo ye bibia wi a kai me hu bibi sa mesa mo bia me nani wai adwuma na wi ti edin na wo te ya obo ye no saa ai na kwakojem dada me hu bibi sa man god sharo bobu kata barabana kai bonsam mo de ho Joanna me hu bibi sa obi wa ne bag si ne nche no spirit bi dia ya be shenta mani dwede a wodi na ekofom ma me pacho ho ne dem e friend Joanna wa pejaja pacho fa bag ne bra wo fra sole ba o bag wa na de ba obi bia anim ba bedu asoro dem no ya rapo de no matuntuma chechire aponchire ni ya hye nkom yaw sasa sofui etimi ya saa de no ka kire wo se ahona fa 200 million bra no nyama o sika o susu se ko nyina no on san fa na wa de mrewa yaw obetua bu on so na nkom hye ne yewuo ne aka cho se wuo bi da wanim na wonam ikura no me hu bibi se my god me hu bibi se o bag my god wo gina kakra no aka times bi ai tonso kakra hye ho kataya ntu be no na mpa e bebie so ne hye mu kai bonsama rade na ka 7 previous asofo yi ne coat se ya e de ne timi tu hwe sofo timi yi ne coat wo yese ana mu nyada ba kokora bo de yese o twa Chinese wo to ne sakwa ha na mu da fom wo to ne sakwa no to ne na e de adia ya etedu mebi honu ma me ka cho se nyame sompa na sem na ye ka na ebi ne hawu sa nyame sompa no yenim ne ka na ne yo yenim enunti obi aya obi bone wo wuye kra na sabi ni nwua ba no owuye no ana ni nwua ba ma no wuye no anso ha wa anya ne ya kosie no wode na nibra sa akoso ne maso because ni nwua ba ma na wawu no eye tan ne o haw bi ne sabi yawde bi ebonimu enti wo wuye kra anya ne mobo ba wono ankai se ono so bewu to ma kra na japade bi o yeye kasase no sabi nyina de yawo ya maame ne ya papa de ya ne etwa me chefa maame ni ya ka cho se be ma ba de on kafi ho abra ne papa chefa wom ni ya wo mema mashi abonten ye wi na soa boto ban akogi asori dem etuntuma yutu nyamsum ni na Yesu Kristo ni obi ba enso da na so da ya ntentan fa wani ho ananse ntentan ananse ne kwan yo enya ntentan bia na ye spirit bia na ha wo tie ni ye ananse wo ko ba bia wo to ntentan ansa no afaso akọ but na yaka ko sise yaw wonnam na ntentan kura checha na se oti ko ye ntentan kura ei kabaka twemu Yesu dim Yesu na obodo obi ba no ntu nwani wuye no watan na ma na wunu wo wuye ye kosie no enti obi nwumo obo sese asan wo sasa de be sie nya sie awie ensi nwie yo wasan de abasua ne maso na no meko no aseda ba meko sepe efie bia na menim edu de bia loko fie no de bia meko bia loko fie no mitietie mu no maame na ote fie no wuye no ni nwia abel loko fie no eko bebe yi ni efie ni yatum ne ma wai ne ma ya wo mashi abonten nyame som ni obia antifie ho sa ni pei nyame ampata wo bekọ asọrọ dem no wo ne yi ye ba afode wo yi ni bafu intimi nya asem nche intine se ne tie bia ne yawo edumre bia anhwe yi a wo bekọ asọrọ sika ehye obotom no yawo se wan hwe amfa nkoto aduane na de koto bo no mu a wo ba beda kom ya onye ba bia na so okọ asọrọ bia na okọ a wo cheke ho hwe na wo hwe fie na reside inside a wo ro de sika no koto ngwa nyame wo so ne bu befu meba na de kotum na oba fi abedi de yesi da bia na menya ma obi edum me bia yusu box na pi for fine bia na so sorry ko
so for ni bejan wa target Land Cruiser wa shabo aka che na yiri wo fie ne ne ma bosumi se bosumi we beda Range Rover oni de nti obeda revu so for ni kokofuo oni cashew oni timber enso so obeda Range Rover ampa 2 weeks time e kwa no 1 month time wato eye momwa but you obi ti aso dem ho so for reading hu se abari wei na wo keka wa asori no efe nanso na tana ne mpabu ehye no enkoyie etuwe de miama fato me ho so se akodai de mefa ne hoka so for dodo se ne wo Ghana ha o mo ye sa de no ebi ye na kakra bi ya wo beti asori dem wo bepon asori wo bepon nyane na edai ni yemu hyehye no because wo kofie ni wakodi de e ka ne nkokora na nka convention no ya mpon e ka ne nkokora na asori ne kwa ya mpon na otetimu sa na nka de asa oba fie na nka ne aka ne magudem na nka o mada because oba ye pon no oba fie a edu kwasi ada ne kromu a ukwa manfo fie a ebi kum nkokɔ ebi ye nwane ehwam but wo no ebi ni ho but de hye ne botomu no so fo ada na hyenkom bi ato so se yesi wi ni bafu abetwa ni bafu enti me ka cho se de wo ho bia no so fu bitimi gi age kwansi nyina na sika no mogi a yaw de ana bufu kura wo mu ni se tie ho ye o tie de obeyi sika kese no eye lie wo wugina ha de obeyi ketua no wo wugina ntie start free 5 million obi ava 5 million mechi ame ye de be cha for what no wa trene nza obi anfa 5 million ya ana wo dem fan so di free 10 obi anfa 10 million ya wo bon so mo ya defo na ebi wo mo 10 million na coins no ma sorry no ko obi won so kura na otaso dem wo yawo ata na ehye ne bra bi na ja ofra broche ba na ode ma no wa dress kama po nyanko beye ani wu sem ta manipa bebre ni sa api for fountain nipa bebre ntimi nko sorry yawo ba sa na obi ehwo ana bra pa shirt ehye ne pa na ye ball 2 million kura one sorry yawo emu oya di sa no man bebre hono mu a yaw akoba bibi sa na wo kwa asori kwa na yam hyejo because nyame ampata api for fan ye kwa ye no wonni bi ata na hye onya wa usika wo e ya dum bi no bi de dum wo batene me kwa asori bi na ye mpaibo na sata na mo faasi bi fi Germany no aba che wo asem oyi to okono kwa sa rebia obi am che Germany no man nentare wan fa ba akoko ansa nko yi de ode hye nkwa na ode koye to de mama ntane mpaboa ti me kome mama nwa bi o me bo fie odin a obi behu na sofo ne ye mpa afie oso no mpa bo bia o mo behind ti me drew me mama won o se a enye ye mpa bo ibie be chance ne nyina mo mpa ye yaw ena me kotrase ene ye bo mpa ya de hu yansa sofo no waka chese nkata yani ya kata ni mi de mankata sa na sofo na be Germany mpa ohwe me so hwe me fom ohwe mpa bo hye me hwe hye te hye me onim se mi fra broje na aba ana makọ ne ya bo me te ho ape osuafo obi ami nani o se gentleman pa jo brani mu ka me se kai afa unya me da obuwa de obeka bia obuwa me hu da o rasa o se gentleman susudi awe wate enya ope ene ye do ba ye oba na odo ba ono so beba na me hwe nanim enfa na me ko ya ma ba ya bo me aba amfa nkom hye na amfa ya na de kum ne se so mo hye nkom na amfa na o challenge o mu a no ma sa bu afa bebe o se na nya we bia na wunua bia o enti bompa ye obi o cross me de no me beto so yawo ye pese e kanya na se kofi kanya atanwom na oboye no nyame so mpa na musumi se o hwe show na ebi kwa sorry omo pon ya ape na ede omo ko wi asa sport ho te dra na dwo na omo ko no ebi abro raje begisti ya no to omo ko asori no ebi abro e na omo ka cha rade so magistia na bebe edu ne de se raje magistia na omo nuru fie eti ya de pesa me ka cho say sorry yenti mi nyina anka se ni nyina de because yese ga na manya be nya ga na ba wo ye okay yese ga na mema nya be nya ga na be mo yese asole nya wonti mi nka ni nyina mum emum dodo na eye business ena obi ho no ma ni fie
cars egu ho ntimi nto ne domu esu ni nwa pani te sebe kura bebia ni nwa pani te no eda ba 5 pe ne wo ne ma afra tokotoko ya tale kro munya bi nhye enso te kro mu a ukobusa na o sha kwakuri ma boana na me de me mfa na asem nya enso yaw Yesu Kristo oba ye no o mere ye ne wo Yesu wa bere ye o mere ye enso obi asifie ne ma ni nwa ma eni ni nwa o ye wo mu ntwetwede wo baabi ya to dan nim okay eti anasam na ode aba ne de ampa nyam so mpa de bi o nemom me se dodo na ye business me na make sure yaw do so o ne mbagya chi ni no wo pan sofu bi wo a de bi o ye no wo pa fa koso ne snap se sam se nye business a se nansa pa beto na nyame babu akura mo awuntam bebre to amafo botom me na make sure okay eti sa nyame so mpa de dodo na yaw e business okay Kofi Kenyatta ne boss anyo nti nyame so mpa ni enuti nyame so mpa ni se pa se woye eda woye asori pani empo woye odefo wo asori nim wode nyankopon adura ne ho se dwanten no na so ekom de ne maami o woyi na busuafo amam amase ye de santene se nipa so masia wo kwa asodi wei ni nwa pani na ekono a wanhwe yi wo se befem ti abusua be ne ye firi mu de ne chi sanka obi nyawa yo obi de so se bi de no awo obi nyawa ya ante obi ne de so se wo de no a so fie wale dana obi so de ato ovie do bantu de edo ya abrabo ya bo obi nyawa ye ma abonto ya bia ugina ne ye mfo ani nto se ba bi o na me wo mi kurom na adum ekuram nya na ekuram information center kura kire mi kodwa atoa so obi so te so wanya platform se no nyame a obeye ndi nyame sompa na yere sumia obi nyawa ye no anu no enum na nyame sompa na yere sumia obi nyawa ye obi ne de so sene wode no yaw enye nyame sompa maka amede metaka se kuru na ye te so na bontene na sa ase so no se de omdi nyame sombre ye nya na kwan no ane nam so no kofo ne boa kwan ne nam so no se ne Kristo ka pa na ye se nam so ne dia because ya to e bi on na ben wona ekom motia wona ekom nsuwa te se mi firan to e wa kom nsuo mikrom anyama nchen na obi aba na nsuo ni ye twinani maka je se we wa kwano anya de e kire okodwa ato aba ansa na ye mpatade e o de amaw se dua nya obi na akogino ni ye twinani mu ne bonni a o ye ye hundi dua nya no a na wie na sofu bi ka kire se we ne ye frɛ no bosom no e na we ne ye nyamesom no a odwene ko agira won tem gomo na se because baby yesi ya bosom no obi aye obi bone e na ye de bosom na boni dua eno wache na ma ne oye ne bone no yaw wato ka mo no obi abewia wafra bosum bia bodua bosum na manipa kro nde ka na ba ene yesese obenya ne ho adi wonya ma medese ne wonya ne ho adi okoya se atwinani maka je se okofa ya oka ne nye kwampa so emmo sa abra no yese no ya abosomsom we di oti aso dem wa ofun wode to wa wafa nyame ahwe agira kwan ya ma fun na yera besi ne wu hu no yese no ne nyamesom no a tu compare ne ma we mienu nia ya no obi nya wa ye o ntinyame sompa na yatimne dia ene to be honest kofigina ta obo onyom no enye ho ni nyame som no omonkomo omabrabo omatitude wakona sofo pa na wo twe oba awo waye wuredi se opeso wa no na nyame nipa no so esofo wo yire no ene wo twe kora wo ho a ubebuza se dinyame sompa na omunsumi eda na odwa abe wo okurum no eda wo se adwa abe abadwere nso ho wo sa na oge etwe so ukọ eda ho na ne bu ofu Paris kan so pa wuramfi a ha bi mu a na wie ko Sunday ha osi man nsa so worship nyame no a ubebusa Kofi Kenyatta asem ni bi se enti nyame so mpa na ele sum ya mabusu ani bi o ye eda
gold hundi wakọ aduro to si yenkum na asefo nyina no ngwanya gold no ozo we asoli eda edu ya no obusa ho se edinyamesom pa e na omo sumi kenyame na gudie ne e wo se diamond gold nyeza na okan wafa sa Kristo no ankoso obi no wo chade no wo fa awurade a ene ne nsa nche ntiga wo fa awurade no enso akọ gold ho se yenku na de hie nyina da no no ngwanya gold na minim ni po ne ne godi ubebuza question ne se edinyamesom pa na nipa yi osum ne ya nipa ne kon nakra na one ne sere pa se bire bi ba na sabi wo twa atrato so am wonya problem a otu wani buza se yebi na wo kwa asori go frame so da be na kwa kujam program ne na de ensem a wo kan hifa ne fire ya me hu nipa bi yare ne yede ne ko odiifo bi wa ben pa se diifo no wo ekwan we so o ko kanya ase kwan we ya so a unduru kanya ase mpo da bi makomanim o kwa airport run about to sa kanya ase wurodu airport run about kakra ya de na meche otra na wo ba so obe nwan ya be wura ye hayi a o wo hye ho na so na up to ne wa bosonso nya mpenti abrosan e hye filling station bi achi ya papa no mse wa ben no agye ne ho ntre ha sika wo ne ho du yare emu odin awu o chin ba bia na anye ye no maka to papa ne ho ye edu yo bra wa bre na wo ko wa bo aho ombe ya so le sa edu wa papa no be je mic anu abo wo etwere da so wo fiefu okun wo be kwa brochire wo bi connection man mi pesu obu wo be ma bi pesu esisi wo be wo ba be yalefo obubu wa beti sa anti wo wie sa bra cancer ne o ka kire bra no nkire ho ade na ye nti mbe san la be bo ma beti sa yawo na mo akotena se nti ogotena ase awura ha na wakoka ade koro awe na me wo fa bi o yare koy wo fa ne yare se na ye osa onzo osa na ko atire timi yo se na mo because the yare be brebe sister ndu ucheche ma che doctor as wo bodam doctor ma chinka se no e ba me hesa be ba me bo e wo ma na me minimu nyina awe osa be tuma yo se na e sa chew enti bi wo fa na ye confused enti papa ne ka sa na ye wura dem o ndo obi o yale no wo ko yo so wu be wu ena ye de ni wura ne ho nam ze de me nka wu be wu no pese mu se nyame na afre no na wo di agoro se nam de wo fa na waye mre de de tena se ya no se ha mo ede na me kan ye no to obo ede na me kan ye na nam se ba to ye na ase ye be ko aburu chire no obo se ha wo no wo betu kan untua 1000 ngora wo fe obeko untua 1000 ngora obi na be ye ngrata na mani free enche kora ebesi asem no kan enni 1 week we hunu ho mpopo ye na nso na mo fa yare ne de bae hana mo fa kaya se yamko udi emewu aminko wa no te no se ade no kaza am so yare ne de ne ba se yare no de tie o yare ni twam se de yan ne mbe me ka chen se sa chance ne da na chi na yare no yare ne de obese ekwa enam akontu sem na da nanimu no amom pese obekọ no enti om de sa yale ya be sue ne so be rade games 2 weeks obenya atukwan no edi ongo breaking accounts no on fa musika nyina amra sesie na ne am wo menyama no e wana mo fa nto ano zikwaku yanko me kwa me ire ne me mamfa me kura ma bre me wu ana me ko unu ze dan ne am de mo fa kwa ne hu China fo bi hospital omo kire ho de ekwe no omo ni kura machine bi mi se na scan body na omo kire se wo sa omo ma na dru ba ku mi no odi so ene woni na mo o TV station dey too wow so for ne si wo be kwa bridge o te so ya lo so wo be wa go breaking account so mbe kunu because o mbe so be kwa bridge le na we nyamesum pa na yesu mi edi ya ene nyamesum na ye hunu ne de wa mo akoko anye duru o hwe nsema me wo fa asi so fu ba ku yo wa kre ya wa bosa kole MPP abreso dum so ba ku mi nu bi ba na Ghana for ko kan ho asem ni ami party abreso papa e be chim ya di party na tem emi ehun se aban fu be ni agoto aban ma no na do gogu for amfere ni agoro ya MPP twam na ndisi ba ni eduma ya afere papa e se bridge ogese ndisi de mo emza mo mpenasa mkura kania ni dumiye no matese ase akoso mu ahye
Ghana ni bi antima mebuza sa de na hye akosomo kane adum na mudi ho atam nyansa be na munim tie yaw nyame sompa na yesu edino abrabona ye body yaw me Matias yese nyame bo nipa bia ne awoye enye no hunu se sawana mo firi ho obi kan wote woni se nye yi atu anamo mpa firi ho because o se da no messe wo se firi mesoko wa anya ne yetene wa ankase meka se firi mesoko wa anko presby wa anko urumai wa anko Anglican Methodist wa man church endina ko da bi wa anya ne yetene ndi no obepamo so asoli ni soro ayekuo aye jon de koka aka ye ho se nyame bi beba ba se wo hunu sa akuo ne nhyehyɛ ye na be ye ne fie no anko hokora wo se da na messe wo se firi mesoko wa anya ne yetene enti kufiki na tanyom no ka kire ye se wona ye no omukọ asoro mo ane no omukọ crab ya untimi guys o namfofo a wo wi ase ye fo a omu nyina Sunday do omu nyale nkọ asoro go mo aso ne timi ka cho se gay wo ye kama pa o bra nkam pesen kam de tu ani ye be ye ne dai enti sa na abrabo ne tie nyame sompa na yesu ye ndi nyame ase ye hu se de ne de be nante ne anya ne be ya ma ye ho nya ne omo ka na asole ho no na de obi abekọ ba bia nyame nhye ne ba bia ya no okay eno ti obi be ka cho se entu nyame sompo nie Asem kese pa 0551 931 0551 931 0548 931 0548 931 ye ko twetwe komo ye ne atifo enso twetwe komo emra sisi hello Oforisuo Peter nie we di Peter ni Asem Mulai no okay ofu mi tia mu nyina o ma Asem wa mi tia o ba na o ma Asem wa die ye nya ne su bita the way we see a church aso for chiefs no ama for fe ni agro Asem pa na papa no ka no aso for ni ya za papa e ne wi ase na wo no the one mo wani ana ho no obi du hu be sisi aso to ka asa dem na wonam nsu ne nsu obo e se ni pa me ni da ho da be na Yesu ba ya obe se bo sa ya re ni ade no wo pe obi fo se wo nhia no baabi no me yesi so for one dia oni pa le fo wa no abompa ya ma na ne ya re le tuko ba gi se o shia mi kakra kafrinji so de rigana de mobo ki mo me ni na o da ase no okay hello 0551 0551 931 hello kaze bo apa from apia ye je we apia but asofie ele o tia te se ene obi hor bra ni ati yes nango o mkwa na hu nango po mo so me de o mo ye no ama se mi kwa believe say asore no nye no ne pan no because nango po pese asore ne fa so ehunu na enkatetete like ye ba bi ase na nanu ba ke hu say asore wo kina yankopon bo ni fa wi to na mamre ne na manim wo ba amamre ene tribe ye no kasa e ho na o start e de kasa enti data mo na obi a wo kwan o fa so a odi hu yankopon ene o ma fa tricks bi ene o ma fa wo language bi na o mo dina demo na issue anu fa na ya didin ko forward na ye gunipa so ye adwuma na de bia o do daily market ene ye hu ye no ma fa sa fa na no mo hu ye kimi dem se mo fa Ghana no e she me sa na wo twepe sa so firi nyina o ma dan nyina magege ibu makobo mburugu yoyo o ma koto na mde o ma so dan nyina ye bakery shops ya to pa no ma ni panya bi di manu si no okay Asem 0551 931 0551 931 0548 931 na ye ko enko ye nimelu bo ye ono a nsuo be boode papa wo de nsuo pa kuma boda ye tie o oncha omuno na macha en rata ma mi eso de homem da fa na onye papa ya chogo de onye azazo kuno ile so kuno onye ilu utu fie na wan kwa ne jesu a obenya wadi ti mo re ma anya trogo ga se takiri eso ba na se obra ne mo mpa pa ma wa ti mo re ta yan ko ba mpa bo ma
Pako say tomato. Kosia, one cake. Ama. Mother. Can we say the food now no man enter? Who's the bombay no? Yakubo Betty. Ah, mother. Who was in my by war? No, we said, Nimami, no, one way by war. But no one know. Other young, the say, what say? A man who what? Okopede. Mother, one point up for it, Uncle Rat, a woman. About Mother, Libya, young Canadians, you two money put to a usual. But then says we're doable. That will be. No, okay, hello. Yes, make us see by the cup. Yentie way. Your friend, Madame Amber. Madame Yentio. I'm a patrol, the above Canadian one on the mini of mechanics. I don't know. You put the war what to what was Yamiasum. Because I can't tell so be no one where didn't anyone on some pan. As is here, you'll be catch us antimine. You will beach us antimine. You will be catch us antimine. You will beach us antimine. Now, somewhere a day banner, a more will na ass FM and Yasem Ketwa. Yako computers will be the Emrasia. Oh, David, my bantam do. Obi a yes, Mumbra, near to Quay, and my bantam, sir. Babe, you have a tray. Oh, also with me, delay kakra. Just say, Nana, babe, Mama and Pepe been to near no kakra, near fan delay, ya pension. Bye bye. Losing the rabbit to the blood. Losing the rabbit and Bemansa. Losing the rabbit and Bemansa. Bama, Brayansu Memansa. Nansem, one time many power when you feeling what you and says up in front of FDA. I did you didn't craft and say, Osei Yaw. Andela, and one more than and came one moba. Oh, Jose, and I made the Asem Can you pan? Nasana, Michiana, what me? A brain I didn't know. Kingdom Garlic Peters. No benefit him. Me benefit wine. Also, what told dear? Abrewa, the smama, Abrente, Nishuve. One antique crown our bread. No Kingdom Garlic Bitters, and in the capsules. Nanya, what ya bribia. Kingdom Garlic Bitters, and the capsules. Asem Mpe Nipa. A devil when ama when I say. Send your name, my wife, company one personal. Kingdom Ginseng Power Capsules and tea. Say, see, I'm password. Kingdom Ginseng Power Capsules. Emeni Chienya sumdie befi abrebia. Obebia o de po aha no. Edro ba kupa wuhia ne tremendous capsules. Tremendous capsules esiesie wo ma wo ye obesima. Enro yi wo benya bi wo bebia ye ton nro bia. Kingdom Herbal, no challenger. Okay, I so pass a penny pie, you'll be catching us santimine, will be chira santimine. Ewo dwumadi we so anya asem ketwa akra kekrede ye ko akoya nim ye nim ten omanfo nsem no mde bedan yi o eya asem o na ye maami a wote manimi na asem no meti mu kakra no me wura ho ti ebebusa se abusua na die ya eya asem foforo ma me mo akwaba empom te sei yesu adom Oba panel din de say. Me de akosua sewa. Akosua sewa. Akosua sewa free hin na baye. Am be free Breman na baye. Breman na ufri ankasa. Anya ho na me free. Na ukrom ne. Asu onwunu. Asu onwunu. Ma me akosua ampafo. Wakosem ne say de beda Sompa Mpe Nipa se de betumi aboa o. Yo mpa me da ase wa din kira. Makosem ne say. Ma me na ba ma na si dan. Ena wacha ama mano. No ane mano na wo mo se yere na fonde enka ho na asase da ho ubetimi abraba ehyebi meso menya iska ne hyebi nti ba ko ametimo no wo ma yimni manyina agu abontane ama me dan me ko hwe me ko na yese ne mana ye na me wura ho musu papa e ma ho mo nyina aka dem se me kama ntom ye nya hwe nti me hia tiefo se ho mbaboa me
na menya ba bi di metia so no mayi ni man de akogo di aka no metima yi akogo wo so na be ma na si dan na be ma na si dan no na wo mo che wo maami enya bi wo mo che maami nya bi no ne ma wa maame ne won ne manya ba ako na de wo maami wai oho wo maami wo he fa na bra yi kwa friend ne kasai wo maami wai o wai yo mo wo sapase e ho ne fie ne wo na ne dan ne wai won dan ne manya on ne ma wa wo nkono on ne manya na agum nti bi kwa ware ne de aka no so eteteto na de enye wo maami no no me odem ko ware nti wo fa me nka ne ma ho o papa nko ami papa nko na papa wai wawu na ofiri he na papa no ofiri jaache na chese pani okoware no no ono ne ye se japade no ana da bia nda be na pa na ye mi am na be mo eyo pa o ma me papa ma me papa ye fa no sa akwasi na da na ma me ma ba bi na adan ye ba akun ti wo se ye do so ye nkum eti mu nipa du no na mu dada ba akun nye nyina ye gumu de ne bi so akwa ware na da na de ye nko aye yu nyoma agu abonti me de nka ho mo yi me firi me nka ho ei brai kwan ne kasa so ka ne sai me de men kan ho o ma me se won kan ho me de men kan ho kora ala de bone na waye me nya ne hwe men kan ho eye fitwa hia na enye ye nsima ne ntwa hwe fifa eti ho nyina dan pon se na wo e na wo ho ye mako nan 4 rooms na asase ne su bi akada ho kase pa na asase na aka no bia besi dan bia si so ba ko me nua ba ko ne esibi ezu esibi poma ma me na ya adwuma bai me nam tonton ne ma akra wo kejetia furu mo ba wa brim ba brim da na me twa force adwuma na egui ma me tu kwan kotena Nigeria uko Nigeria no adi mfie sai me ko na mo 20 years tu ba muni me ba ya che tu ko di sai wo Nigeria ho me friends me di fie nwotwe 8 years na me bam de yare de bai na hwana do ko Nigeria ho me nua ba ma dem ko me wofa wo free sai busuan na wo free busuan si ye nkoye de Nigeria ho wo de me ko no so mu ko chibo fruit tumi me nkonko so abi esa ta me abaya na mo ko ya anye ye o Nigeria ho no kra ye ko no nche kra no mo ko abrochi Germany eno mu jame ho na me so me ba Ghana eya wo fa no no mu ja ho no wantumi anto adwuma ne so minim ho adwuma minim ye Jesu wa musu we uti wa monka se do mu nyina ho Ghana ira no ne ko ekra wa abewu tu wa fa no we mu fa ne se o kanya me semane nam onu tu fura brochira ba abada da kura o te Ghana ha o kanya me sem wiase abrabɔ no eduru baabia ehu wiase abrabɔ no eduru baabia wodwene ho awonte ase o tizesi a me ne wo kasa wo ma me dan no nipa sei na wo mu ebi kwa awade de nipa sei ne wo so mo na mo ka ho mo bro benson ena mo dada ba ku no ba wa ni no bebre nti se ni ba ba ko kra de ahomete ahye ba ko no no atu afi no akom de yade ne fi Nigeria ba ye yade me ba na me mani su bere me na me afron so ye me ya ba tai kafuru na so ma we na me ba ba ko no wa kra o ba ba ko o ba na be ma ono so ye dei se wa no wo nyam current we se do so nya adwuma ntimi nya adwuma na wo kan dan asem kire no o ni nyina se wo mo frɛ no bora mane se wo mu yi me niam agu awonte no o tse wo mu sa mo nya sa mo nyi ngu abonte no o ba pesca breme o yan kakra kro be pesca breme no kan ya se wo mo ntimi na o yi gu abonte nti wa no frɛ me bora mane se mate de asi na me se me nte hwe bi an frɛ me o se ya se ma wo ma frɛ na ka che no se yi me niam agu abonte no mo yu nyoma na wo fan o mo yi me niam na me ni wona me wo brɛ ma madam fo no nchen we are seeing some doors. At the time wo tu kwan no na ma me makrampo oto so sei me na me panyi una ye panyi me wode mko ware enti wo tu kwan no na wo nwua no bebre nim wo nti o mo mfa wo se wo enua me ba yansa kwa me hu wo ba yansa na be hu wo se wo nwua no mu ni
enti no mo ye wo saa etu omo mo aka ni nyina afiri papa baako ah wo nyina papa baako enti ya boy bi so oh na ye de didie oh madam fran mo ne chebrema no on ne boa me madam fran ne kwa be so ono ya Asem ne kwa asore ne san ko mpai bo ojo so oh ne ko ba sa no ba bi akwa asore wa bo mama ne sa ho kira wo mu abi a me wo asore no me bo mama ne no ba ko ye so ma ba bi atana so me ko na ne yere ne manyina wo fi yo na me yasa bi sare mentimenta na free Nigeria ba wan fa hwe ama no ene sa nipa ma ho ne ma oh na ukunu we ni kunu o e wo Nigeria ho ye ba kana no beguye uni ni fimi afi Nigeria na ba ya ya kwa ya tware nai oh o ye Nigeria ni David uni ni free akwa na ko hu no ho ai asemu kwa bi so se o ma me yu ma dia na chese abusua no ye yiwa ma ne sawo ya ka so fa man ko kumiti si akwa me kwa agokumi adentia ni ma de koro adoko Nigeria na wo ma ne no oh na me ne obi a me ma ne no na de no fitete no mpe ba saba dia no wa ye o papa ne ja anana fe me papa kwa don na nware se won ne ai wo me nkwa no ko war fro ko anware no ne ko ba ne sa an wa ko papa kuru ma ko bo mama ne ya papa de so me na nam nyina anim ya papa ma me nyina wo mu nyina anim papa no so ti so o papa ma me no mo we wo mu nyina awu ti se o ko jaaje wa wo nim busu ni bia wo mu nyina awu wo ma kan de wo ma esi so mu da me ma no mo esi so mu da ti ko ba ne sa de wo ya ya nko na mo ni obi ya sa ye kansa busua te se kwaye no sa wo gina kire a wo ti wo se abom ju na sa wo ben sa kwaye no a wo ti wo se edua bia e wo ni sibre all the trees are in pure stand is edua bia wo ni sibre oba padu ba bia ya na rate me ko kakra papa ti so ngasa so ma me ye wo sa ya semu ya sem kase o mami wo ye na adwene se ko ko Nigeria ya mo shukuru na ko bobra dodo no afa Nigeria tutu kwan ko abrochiro ene mo survival ne ko ban sei dese baby e mami odi niti beto kra ya sem kaka bofu wo mranti brem mababo brem na daachi bi wa anya mobono sabia ku sabia nya ado bi ni o ahode wei ka wo brok maami obeda so a ayasem kasi o maami tesi a wo ti wiase asetere moboafo ne wade adwuma na aye madam fu no madam fu no ni mi wo kwan be so am ne ko paibo wo ba ga na ya na be hu no paibo no di hu no eja ho joso na oba pay wo ko Nigeria no wo sesofo no wo nanfofo no obatu bi e ba de na fo na me no dia me fans me classmate am no nya me ba obibreu nyina wu ni ma de yo bizu tu pa yon ba ma be wu oh na fo be braba ya re be wu ti Nigeria obo fruit no ko na na wo ye na me ofete won ni ko jaman ya na no ma me fa wanko ni ko mu ku ja wani kan wo tu bedu Ghana na ye mpani mfie su ye bedu Ghana na mo 37 years 37 kwa na ne kakene kwa wo mkakere wo anu mu na ade beton fusu o ba no wo na Nigeria na ba wo na Nigeria ndene bai ayasem kese pa ayasem mam je se o pese de ne ye de boa wo na me se campaign bi am de meti beto ba bi aka obetna
na me nyama no sunsu brada me dan kokko hwe ni nyina ahemfo na yi unyoma ni gu abonten sa ene pacho on ne kasa on maam ne kasa okay ahemfo ne atifo band sa me di kan kan da bia say producers yi o mo adwuma ye musa kokko sachi wa bra woni abusuafo no di nkomo ma me die na waye wadu ni pani mfie so kura ne sa ti babi akobenya babi ketua bi de ne nyoma na wode ni ti ato ti abusuafo amfi maami kura ya semo kokos obo pani majoe yeja media semi kura mama boto mama boto ba se ko ba se maami ka wo be num ana ensia kana ni be ne ya kwai bi so me musa se ne baba no so kuna de ne wo ye won kana ho na wontumi mehwe wo maami and that's why Asem foforo oni abusuafo di nkomodie ne seye yo fosu ebra ya bekwa abusuafo no so no se bia na obi etie radio no a radio no number no 93.1 wo pese utie Asem Mpe Nipa bebre na fisi bia TV no eko off no nti no mu se bia ye madwuma ye adwuma pa nti TV ni number no 93.1 radio no TV ni number sa TV ni number nti radio no na one number nti se bia na wo pese utie radio no na wo pese ye program dan na utie 93.1 wo de uchim wo fidie to ho no ma obenya ye won Sompa FM obenya ye pa oboso ye number se ebia na wo haw wo amane obi sisiu obi de wo fa kwan bi so na se wonte ho ase a ensasesem kokofo ni sisisem mente me ho ase nyina no number ne 0509 0509 43 84 0509 43 84 MTN number no so 0245 7 59 488 0245 759 488 sa number e na wo fra wo how bia wotimi de bedan bia betimi akoyi ade amount oboso mami ebra odi na asem baaye no ye ni yititie mu no na sa asem no ya rehosem eta ya asefem wo hwe ba bia mami ni mfie aduru no a wo yo ba pa na wo hwe no so a wotimu se wo obi a odi ne ho ni susu eyi pa na ofoso me ne maame no ekasa ye na asema maame no ekani na ne se no kure friends dan ne wo ho no dan maako miensa na omo ni nua no baako no oyare eti du se eso oba fie na nka obebetena dan ne no obaye no ka kire maame se dan na nya ne dia eti sisi no nso se maame no ayare na so oba fie a ese maame pe ba bi ni tifa omunti menyi ne fie ho because dan no dia na wo mu no ne ma ne nyina atim no nti we no ye ni nua ne de na so ba beje a ontimi nka ho hwe na emom se ade ba ko o se da be ne bai aya ne ni anye ho ne se wo se maami eyi obi a o ta bo mu bayi o se omunye papa omunye abayifo se maami ne bra maami no ba ye so ba beje ne dan no na nka ye maami ne se nka otimi nya asem papa bi na nka ye se nka otimi ka kire abusua na o ka kire ne maami no se bi a sisi ye ne dan maami nchese nakoma no esori a ade anu odin yi pa eti no ni nua no so ba sa na ono ye na age so beje ne dan na nam se ono ne baba no entimi nka asem a eye abodwo sem ni nti no ono so entimi anka hwe nti waba so beje ne dan de a na ye so beje ne dan ana mbusa no se na enema no hwan na yi gu ye de o chemi na no se ne nema na o mu yi gu ye ne de eye maami ni nua na o yare ne ma ene bi yi ne nema ni na efri dan nim edi free ho no na mbusa nsa na omo yigu hen wo so omo de omo hwe na se omo ye pe bi si fie ho to mu twene no mo nyina egu ho ni mu ne ma de hia eye papa wo mu no obi abesesa ne ma na de ne ma na ekọ ana mbusa nsa se o se obi aba abesesa ne ma na de hia wo mu no ade akogu baabi ade atwen maame se nyame ya do na maame ne nya dan a na waye da watimi
abefa ne nneɛma no na so obi ntuma go ye nade ai de gu pe na se no den no hu se we na ye ana we na nye no de wose ono no yoba nti ono onim nneɛma a papa wo nneɛma ni mu ti ye papa wo mu no obi so aba se saa nneɛma de o ma ne nsɛi nti dipa ko no ma ye gu baabi ɛna mbusa nse sie maami woni boafo ɛna oni kamafo baabi a eti sisi na o ma yi nneɛma na gu na o ma pam na fifie o no sisi maami no onye den on the asimo kan na nse sie ne de plot ni bi da ho nti maami betimi anya sika no betimi ba hye dan no dampon ba akokora ano a ovuosuo ɛnde akwanya wo ho no ma betimi ba na emum sɛ ne maami no anase ne nua no a wa ba be ne dan na maami tim ne de so mbeka ho asɛm de ɛnde entimi nya de sɛ betimi afa nti magia di fine so maami nua ba kora wo no na di bie so posika de betobie enti saa da no de mefa nsanye ne de no ne maami ne da na da ne wa anyi ne ba ne nwoma na wose wo mo dɔɔso ɛna ɛwɔ hɔ no nti no dɔɔ mo dɔɔso ne de sɛ maami bɛka ho maami ne nneɛma no wose maami nneɛma a omu igu ye no maami nneɛma no ɛdɔɔso yi paa maami ne nneɛma no dɔɔso paa nti no ɛno ka ho bi to ka so wo mo gye maami atena hɔ no mo a ɛne nneɛma no kwa nkɔda mu hɔ ɛno nti na ma ɔmo yɛ sɛ ne ɔmpe ba bi mfa san sɛ baabi a waduro no wono so de nti ebom no so etu anamo so opepe bi nti ato a obetimi anya nti de ne maame ne kan na ne se sisi maame no wono wonya stroke no aba betena ho no nti se maame ebetimi aba be maame ne beti ase ni nua ne beti ase na so beje maame di a ono de woni hwe kan ne so on ti ase na se wonya di a on de woni bibi aka na che so se wan pa for no ankasa ne maame entumi anya dabi de obozo ewiase ne e wo no ho abusia no si ye wo ba sa asi so ade meka cho nya ne se wo modimbo ewo ebra na oye nkrabo mu a yere ho na ye adwumaden na wanya ne sa ade a no ma bi se ya na betimi ato wa okay one for ye ko 21st kin ko mu ni siatica expert no na 21st kin ko ba ye no yade abotu ase nya asem keto akora one for so obete siatica na amanfo afom ho adi na sa siatica no for so sisi fasirim na wona kokomi na fa wo nyina ntirim biade akosi wona ase na eduru ba bia wutu nan kura de papa na ukoto aboi wo so de aboi siatica no ya pa kwatwebrefo kese pa na didimu anu ahwe no ampe ho asem ani abosi struku de ne ho ababa bagima no no siatica no ya de bibre biada yen ko 21st kenek na wutu ase mfama wodofo na se wo ba kumase a wo so wo Sompa TV Sompa FM ho na be hu 21st kenek wodofo bra na nyoma konkan emfama ho no fa bibiduru entu siatica na ya se ya de bibre biada obetu ase na wo de ama ho orofo okwo oboase akanse quarters ko junction enkran obehu wona wo osunwane nkranza tachiman 21st kenek konye na enkra wo Ghana mem ha orofo waji abasobodie pia sa siatica yade no se yetu ase pa no 21st clinic in American for na media ma ho wo Ghana agina da 0540 311 0540311311 or for one CP fertilizer na begwa so na nanoma kuafo sere na ase dia omo sere ze hwe wo mo afra se enfie miense atwa mu omo bo ka wo mfu yo ho no or for one CP fertilizer no ba ye no na nanoma kuafo sere sanse wo de OCP fertilizer no epeti wo mfudie no so a or for eso doso mo timiti na bribra ye te na bebribi no eno na disika no ba or for se wo do patra ana se koko mfudie bia de behia se de fertilizer gusu bia no do OCP fertilizer ye kwa hini ko pe OCP fertilizer kira kwa na nan makuafo age atuma anya asem keto akora Father Martin se ba mesha wo frew na Father Martin ba mesha se me kan jo ze eno na manfo fre no Roma fa da duru no na Roma fa da duru no se de agentre je wo Ghana mem ha no etwa bosompo kwasi broni krom Ghana fo ho te so mfa so no nya asem keto akora ye Roma fa da duru ye de gidie na enomorofo bompa ye kuso na enomo Father Martin se ba mesha na me kan fonam de ama no orofo anyo ya de stroke no duru ba bia tu se honam eyo ya wa ye mre pa wa to ba ha Father Martin se ba mesha na me kan fonam de ama wo pressure say yellow say high diabetes no so ha adwene pa ya de kwan kro biada Father Martin se ba mesha Roma fa da duru orofo me kan fonam de ama liver na ye mre nam so ama wo honhono odo nsa mia honam na etutum se de besi apompia bana no den pa Father Martin se ba mesha orofo yenkope bia kira kwa wate na ye manya me kwan no nye na dwuma wo ye na dwuma dia ye mubbo bi ye ntwitwa bi Roma fa da duru na me kanfo nam dia ma no
yɛmfrɛ wɔ mo ahoma bui so na yɛkɔpɛ bi akyira kwan wɔ baabi ɛtɔnduro ne ɛtunduro ɛwɔ Ghana mamu ha bia 0247919122 0247919122 faramate sɛ ba mhya ɛna mekamfo na mede ama no ɔrɔfoɔ no Vigi Studios wo frɛw na no Vigi Studios sɛ aponto ne abadi ntuo ne ayo na wɔhwe dadie no nyina so ɔpɛn kai dum na de ato sɛ yɛ photo anase video anase sɛ wo shoot Ghana film kra no Vigi Studios obɛma ho de ani yɛ kroje nya sɛ ani yɛ fɛ pa ɔrɔfoɔ bi wɔ hɔ kra no otwa mfonyini no de taa so na sɛ wɔde to hɔ bɛbɔ so me akɔ yi na ne nyina etutu bom ɛno de anya bi ɛna no Vigi Studios wɔyɔ no Vigi Studios sɛ ɔwɔ mfidie pa wayɛ yire di krado so ne Ghana fo ebedi kasu bom na wa mu video ana mfonyini papa mala mabase no wo first kokro street ne so pɛ ɛwɔ nkran ɛhɔ ɛna abehu no 0574715778 0574715778 no Vigi Studios ɛna mekamfo nam de ama ɛyɛ asɛm foforɔ pa ɛyɛ abrɛho sɛm pa tago heba mecha and capsules na ɔmanfo selesi atu agu sa aduro wi so no ayɛ me nwanwa pa sanse bɛma no tadwem ba ha no nya dwonso nko na yɛde dwonso yɛ ne ɛma de di asiemu ɛno kora kan wade ho pa ɛno ne kɔfa nipa ba wiase no agora ebedi ewufie baako a enya agobone baako mpelifo kora ni gye ho no sanse okoyo yere ho ade kora itimi ka sɛ enwumere Osei utumi ene oyere etimi da yie pa orofo sɛ tadwem ba ha no ɛyɛ obɛma no sɛ munya tentimi muramu tiri na sɛ ɛyɛ ewuramu na adwodwo de a wanhwe yi oyere bɛka sɛ atia orofo tago heba mission capsules pe bi akira kwa bɛboa low libido watenka no wɔ infections ahodo bia adokro yɛkɔ ne yɛkɔ tago heba mission capsules ni bi baabi etonduro etunduro wɔ man Ghana baabi bia da benya bia to 0243228296 0243228296 na yɛkɔ tago heba mission and capsules ni bi na yɛntɔ na yɛmfantue yade ase sanse ama me ne wansa yade da sani benya bo a na yade kuru ya ɛyɛ asɛm wo wiase a yɛbayo ɛyɛ asɛm wo ampafo sese na wo se deɛ bɛ ne yɛ boawa ebetumi ama ho atumi atɔ oh ɛyɛ asɛm wo Panama bɛ sentrase ɛyɛ asɛm kɛse o ɛyɛ asɛm wo ɛyɛ asɛm papaapa ei nyoma bi wo anense bi wa ye kan na se unyanti bi ho nkombo na wo hu bi a obeka se eya agudie the nation sanka ya ya zabra ba e bo no ba bi e ya pa ni o oba de be dom no ama wo mfi akọ mu asetenam na otu ani a ento bi anim kɔba sa ya na aya ho sem kɛseɛ kan obatan bi ana bɛma bi a bɛpɛ ne sɛ sɛbe nkamfie bɛkɔ n'anim wɔ asetena mu no na nka ne matwa no ho ahyia we na yɛ doctor wɔ UK no we na yɛ lawyer wɔ Ghana no Canada ni ne nso aba wo na maame ne ma ne ba sa de fie hɔ ayɛ do obi si wɔn bɛyɛ dɛ hwɛ wɔn maame bɛbrɛ de wɔn nsi ne fam da wo ɛyɛ duru hɔ de a na wɔn ma fie hɔ ayɛ ma wo ɛno bɛba abro ano ahwe ne shades na aferi yɛ de asomfo agu ne ho ahyia be kai me wɔ fa police commander okoye krom go so masi fie kama na me na nwuye no ɛna otim na ne shades kakra kasa etie ne na unya wure mu ano abɔ udin na ohwe maid atwa ne ho ahyia yɛ sesan aduane sanso unhunu ɔno adodo a wodie but mra yɛ de agye ɔmo no so da bia wɔ sɛ ɛmo wɔ hɔ jollof stew wi eni kwasa wo man like yɛ beto nti da bia be ko maami kama ka wona hu se obi anyini odimi mpie nso be ko bia ne address ne kama atoto ntuman ne wafura de na ne mpaso agu ne kon wana hu se commander maame na te wo no asumdue mu a na ode ne saa na ni so be ye ne kusu kura no nya wura na ne wo ba ha jo na wayi mi amase eja me nkwan mi obi ni ngomo utin se maame ndi na ni gye saa ndi ni nyini mu ni na ni frɛ nyi onyini kye ansa no wo ekoba so dan wani si na sebe tafra che be mfie yaduri be yedi eti be tokura che be na nso no radio so ansa na adofo akoye moade a ya wo ka so twetwe akọ akira na ye de ne suo ni aweho aba da me ka kira da sanse
sabere ya wasi suwe ya o ni abetuma dua no no dua wana waso no mo ntem ye kama na no maye wana afu mo no aka so ya che mo nim ne achi na obi beye mo nso so nipa bo ma na makonka ye akomwa especially emma bi ewo wi ase etimi be ka se me maame wa hweme nanso wanyi wangu ntina kakra wo betimi bia na so abon ho modene na de ahye ne nemonyam wana beba be ka se yesi maame ye beifo ne se ntimi de ade komana na ase no na so apebe bia gina yie se me de wona wo me mehwe no but na de bia ye yi ode beba me so ne ntimi me se ko ba ne sa wonso be dua wakwan ni ya mo nya asumde de akọ aya ye kan nyina akofu ano enim se da bia ya dofo no na koye mmoa bia na obi kura ate amano ne o na wotie dumade wasifi onye obi mpo ma ne ntremu a na wama maame aye omobo wo be wi ase na ye mawreho o se de na menye mfa ma wo o se mde menye obi no ma bia bi ma mde metitu a yawo ni pa kwa brane a watena wi ase bia ni mfie do onwena aduane ho no pe bi di meti ato a ya ode otitu ade enjo ade e tia wo ni bi but no kura ehia na se be ode meti bi na se ya awreho etom de bi a na ebusuya ama ya hunu mfaso nti a ye beda afie bi mu ene mfaso de bi nti a sebeta frache ye de mma bi ba wi ase omo anwo ye kura de nya dusi anoma ye mobo kura e besere ma me se wa ampa afo brakatu ena de na semi atudwa mumia moa na ne betimi bia na mo nso amwo abusuya ma muni nse betima ye mo nto ne ma bi ngo funzo bi ye ba ye amane bi ye ba ye kasa bi a nkoye na yentimi nya na ma minya ba bi mfa na tinju ya na asumdie mrafi okay omna samo no yo I better chief was realize ya koi na idina mami ya boy sanya ana noma bia nka mepon anka mechewa bonte jesi idina me mami de abra sewa no no so de sewa tinya se mami preocupe ise ko no na ba ya me hu no na ya kakra mekan se na no ye story bi ma eduo genyum bi si so sanka mesan ya bofra bi mu a kan fom so anka me ye no kam nye bi anokwa sem se ma me ti osisi ayi se wo hwe a o kai ne trim se ye emre bi atwem sa ba ma brabo mi ana sika bi ande kutami awon se kasa bi aba se asase ne bi da ho so betuma ba hye dampon ba ko bi a omo den ko mo ni problem ba se sa won den nso ni ho e ba owo no so na ma me ka so de ya wo se se kura no san anyem amwa e du me bia ya na yankopon dum awo bebrebe na sanka keye de na mum ya na sika sem na wo mu no na ka wo de wo bebra sa kwasi anti man survive a kwamra be survive eye den ya yawo so wo ma be tena utwumu tan yankopon te ase mienu be survive na ya na ajade nyame be ka no untimi sesa nyame yi na ye nuru ma me bebre e wo kwan bi so sebe ade na nya ba ya fe ne ye be keka nanim ni mu ya ba ko wo mu ni se ma me kofie ne de okọ ne de ye kura anye no ti se ma me kura so bi kura ka se o fa na sebe nipa ye fa na saase de ti asem no ye fa na saase de e bia de na kwaku kan pa obi kura sifie obi okura na ne nanam kura obi ama na ezai ahwe ne nananom aso atena konwa so asisi ne noma okọ adwuma ne nanan be free school abefie din akankra ma kura ne gufie short ase bi kura na nka ma me fie bi wa o mo peni pa kura ma na betra ho choka kura keke nenso yaw ade ba ko bi te ba bi se bibi kosi eno so yemfa nka ho na me mfa sa ama de bibi kosi a ma me nipa no wo be fa no kura no o de ne ko fie be o de ne ko nyi onu ani fie ne yi ne no magogu pe ase ma me no be sa no ma no the important one no de gogo nyame nhira no nipa no yes a waya de e ka fie ofo nko a de o mu kan se kokose chiko se te sa de a e ka fie ofo nko nka ma me na de pa bi asai because pe ase de yi no mango insuo beto utwu tan bia no bet ma stop nyankopɔ so ma me no magu antemen insuo mento ɛna ɔdomfo bia beyi de hia because ɔdomfo kura bi ɔno bebi ɔda na asam na ya na homte bebi ɔda kura bi esua ɛna wa beyi de wom akoye na emom de na nka ye ne se ye behwe baabi kakra se baabi kɔ so a se ma me nso minim de
se bayibo ni ade ebi ana maame nso bi ayo na kakra yen hwe ho because ketubo omobu mu kwa obekom na bi ayo na kakra because obi asebe osisuo no watutu kwan kakra kobo ne bra ni ade no ebi kwa ba kura fi kura won pete se de kokosachi ka se maame ni ahunidie de obakwa efie na okom ni bi a wanya ne saa etu behwe no na akoye bibi se aye akasakasa asantefo maamefo de ke yuomu number 1 ke ewem kwa nka bi maame nko dakora no ye wasantefo maame eno kwa no mo ye ho ade se ne ba tu kwa ba na sebe no man koyi na no maame ni nwia dem ene sa ko ba se ne ho ato no kwa no obaje ne dan ka maame sebe dem wo ko baje ne ba ni natra because be bibi a em se maame kwa se Nyankopon nyame mfasa mbo free mu a em se maame na sebe obaye maame on the side maame na epani di papa ni de se eko yi anko yi wa sante ni ho agro because oyi kwan on na yi kwan no mo bi abaye asante ti minim de wo potenti a maame ni maame no wa neglect ne sa ke kwan bi so no kampa wa da so kwan kan na dey ko ne be na da so e fa adwen asante de minim no ya me maame ti ase no ni ye kodwa so a me na me ne maame ne da ye kokko ne namu assessment bi ye ko na se bi ye ko amanfo of tetting dance ye ko ne ade a me gina mu nyina me di asane ade nyina me ye mensam nyina me da maame achi na me ne asresem se ya me ba na me ba be da me maame se me mfuru na me da na chi na sa na nya be ma na da kan was what ompa so I say but at the end of the day no me kwa kwada maame achi ne maame ne da nti asante de me maame nhwe maame na abonten enye se bia na me nya baabi na o ba na me so me pese me wo mother love bi pese me ne maame ne da kwa be sa time no adwen na e wo ni patrimu na sa enoma bi na ade me se me ne maame ne koda me maame so an reject me da e wo hwa so nti nye wo dan a na wo fie wa na mema mema wo fie ho ni nyina da iti bia obeba no kwa wodabre na obi abeda wontimi nkotu no iti ko basa na makobo maame pro o se beda asante sa nete enti minim de wo fie o nti a maame na busuafo ana ne maame nom ne maame ti ase na wa neglect ne bai yaw o yen hwe oye enti sa maame nso tie ni a se ko ba bibia sa na daroma se maame wote nyame mfa sama nyame mfa nko akire sa de achi no wan sori a ye benya ni pa bi de bag aso mo kon ho ni abusan se na wo ko se me maame nwan so oda wan sori o ni ye bubu amane ye card akoto adaka aye chenkokọ so maame ti ase wo home no eti kan fum so bi a wa ye bia no wo ba fie so tu kwa na bia obi tumi tu kwa na wa neglect na busuan ende ye kan ye ni wo bi de so te obi tumi tu kwan na sebi prejudice say won abusuan won tenenka wono so frɛ no kwa won fa eno de wo ba won kohia abusuan papa bi a wo mu mfiu ana wo fa ase papa bi na nwia ba bi a wo mfiu na nso ni nyina achi no wo bi si wo koi watu kwan ye na gege ye nipa ewui ye kum nipa me bai wanya hwe kra na nka oba na nka me hu nanim dua kra nka me pɛ iti asante wo saa kasa bi saa iti kama mi wan fa hwe kra ma na oba ye se maami tuoi se me pɛ me tuoi se maami no pa se na wo mi a nka yo ke ka ne ba kwa kwa me asante pedom se bibia ba fie na se maami se bi wura fie na de asem kotu nipa na ukọ na se busuafo atwa hia na maami ye friend ntoma na otimu a na ni mo nyampa na abo anyia na se nso se nyansa hia na se jimi hia no saa kwa na ebo ni din no ene aho kire no se omo kafra na ya omo ba so ahwe me do nyame se na otie bia no wani mu nyama wo ba ya nko yi wo de arewo be ko wo isu ni arewo maami to sesi ano na dwi nyina woni timu an se sanka me sa ya bofra bia mu bia nka fumuso bia me nka me nyesa edampon baako asase da ho wonto asase yen hwehwe blogu bi nanka ye moso nanka sabe maami toilet bath bi kura ye fa hyenchen bi nanka maami na hwan na wo fie abusua fie so de omo so ka na kwan bi so no maami no so ya na wa ba eti wo ya ma o meje ne dan mo so because abusua no kwa abusua kakaka no obi ada ne dia no to maami ni wa na wo ne ma o maami dan na ye wo dia
It was also mamma and mano, won't be your traction because we won't be bien free. It's a man many moment can a benino, and as a son day, Conosu quiet before Nakusia, and then I will coin. It's your best as a man made tea and yes, say, Nebay Waterano. Now I'm Madame Mansua and ye, tea best, so be person in my meetna, and over the fear, Yenny Bedinachi, and then I call my mere bushum, send a bushum feeling in case of say, a year papa or a bonia, yen ready a chenny a coffee or Nabua. Now, yaw and Tessa, see and funny pass, I said, it's also before mammy, now the Naqua Tranquana, chase a bushum a bub, that chance empty. In the iron red, no bushman, Munyabutre, yen mammy, baby or persuading the chit, what by idea, it be a becco be a coma. Na anaso mo muti na me ya say TV no ma me penso TV no any ho sa but all the same no enwumere me wura ho pa ye kan wura ho me wura ho pa sanse ye ma me adwuma pay no betumi aye so de kosi one room abusuan si asase de bi da opa be sibi na ye kwoti aduro bra ya habayo ti mesre mahwefo ne matiefo nyina se asemi abraho asefimo na ohwe ye maame ya ne fie so konkai en konkai kura no ahodin ni ho so de be yadwuma na de tieni nyame ya adoma producers ansan na maame me de ne betena fidie so se me ya pii kura ma no no yenko fie ho yenko din komo kakra wo fie mransan said woman Samuel kind mammy no debusuam. Ni nuanom wo ne maame ankasa wo te se ne maame nua se watu no a ɛhɔ dem ne na ya adwene ontu no na ne maame ne so we ɛno so akɔyɛ asɛm foforo me wura ko pa ɛnso sɛ obi so ɔyɛ defo na ne nsɛm yie na asɛm yi atache no a ɛyɛ wanwuru mpɛ we said na ho odi ni sitie no se wonya one room baby a mo ne maame ne won ne nuanom wono a enka beboa ti producers mo adaroma ye hyedan konkodin komo wo ye maame fie ho mra ye bad ye wo bia ne ye ne ahwefo ne atiefo bi di ho komo ye mfa ye ni entu obi kura no I know say kedu gas no vin one room ke betumi aye adenti na me mo obi din ka ho ke do gas and novin betumi asidam pon ba ko no the shishima I know him mo betumi aye enti yen ko ne kodi nkomo ofi omra 0551 0551 0548 0548 hello hello yeah Yafo. Pa. Opo nakase sabi etukai na anyaya yata yamaya nonda. Yamaya nonda. Ni ndamika. Edio pai na no anya na yi. Ete ko muka mi ni bai fa na ko na anya ya ewe no regisu. Ana tu abutem epumi kai abutem ko ni. Papa na se edisi. Ibi tesi mi. Obinda oya na ebe ni bibi won no to papa that you should go one man obedi no let's follow tell you no obedi dey do let's follow tell you no after the come down and let's follow ni doctor ni ka say o mi dey meet no tell you o mu ko ka tell the bombe when I was in front of you yeah I know it I know why jam this you go o se fanye pa ka do da so fun e ba no so o mu ke kan ni na iwe and go you feel na mo o mu ke kan na iwe ana go omra o ko ya papa na si itakuwa si doka nene ebude wono mami na ko bu na ko o se se do ko na ni no wuya mata alaka be millions e de na me nta mo to papa o de telefone bi kile ni pa 0551 0551 0548 0548 say yes what dey Sida worship center Sida na de nyame asemo emu hwampa
ɛde ɛbɛbrɛ ɔmanfoɔ sɛ yɛka asɔfoɔ mutrimo dentimi mu amanfoɔ mu ɔmo nsɔre ma no sida deɛ ɔnte saa sida worship center ɔnte saa kora 0551931931 0551931931 0548931931 ne yɛnkɔ nhoma no so ɛduru sɛ ya na nhoma no ɛdi ani sɛ prefa paa ɛno okay batwa asɔre bɛ na ahyehye wɔde ne ho akɔdɔm ɛno nso hɔ yɛnhwɛ ana ɛduru ma bi asɔre ma no sɛ yɛ wokɔ mpaebɔ no ba wo hɛ dɛ ne asɔre a wɔkɔ Pentecost okay ɛwɔ dwo so abu akwa tɛmfa ne watwerɛ wo din ɛsɛ ɔpɛ asɔre bi na woyɛ ayi wɔ hɔ Pentecost odiye kanana cages mu nyina betumi aboa asɔre singing room kanana cages betumi aboa nti bɔmɔden na yehu asɔre a wokɔ ne fa ho hyem okay na asɔre fo odofo me homa no edi mani se prefer enti no mesra hwefo ne atiefo nyina se ne abrochifo nyina ye one singing room ne ekwa akosi kenya bi ma ye maami ya kababua pa e wo kwan bi so enti producers nko efie ho nko din komo kakramra na yenhu kwampa yebetumi de maami afa so na anokwasem nipa mabondin Kiedu gas novi mani da no so pa sanse misu kire na mani su betumi aba Oforisuo Aboagye asem bi ha obia fa beda so pa Asem Mpe Nipa na yebekɔ mu apa ya asem ketwa yesode akɔ sida worship center yakram yakɔ baba